Arefo maye mamunyina akwaba ne mfa mumre NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO na waje so de ama me se isane badwemba ekwan so samre Jubilee Park wo kumase ene ewi emfonyina hu eye o doctor ni a na oyoduyefo friend say Dr. Boakye Dankwah wono na wadane atoi na yie ene ye ne Jubilee Park a enam so ama emma namfo adehye ene ahemfo wono nyina abadem ne ma ebi na etete he ya wono afra kobini a ekire enibre eni sese wo mani tutu edi ato wono nsem entine ma ema ene meme wo mu na wono etse enimu sei na wono nyina aye kobini eni bilisi sede asante amamne ene amane etie no e ka se ye ka Dr. Boakye Dankwah eho asem a ebre ebekọ edi etiaye waye odokota ni oyoduyefo a waben wa asante mantama ne Ghana ha wayo bipa okunani na eba ya yehu se na haba bi kura no ebre sim ha wona wasa aba no na aban ekura na woto won ma yede eye komuade ayese enwa nketenkete a ewo mpoano eno so yede bi egu no kom ne yede ntwoma ede aye ne komu ni nyina ekire enibre ne nso so te ate a sese ye ja kan kine gu a wonom ebere ananse wei eye suminya jase hene wono so de nanim nyam eba ebeta echi ne nana sapon no a wo nyina ebeka wei eye sewahene na afi no so de nanim nyam ebeta adwumadi ne tie ma refi se wo nyina ekachidom feku nti enne eye chidom feku ne aduro so na mo de mo yenhwe kakra ne de abakwasem ne beto aso Afade ahu se ekoso ye fe ne nkonson krobia ene oman bia woni nkonson se wuafo jaachefo pramsofo wono nkonson no ese eno ena ne ebewe ye se wuahene ena woba ayedwumadi na se a ye bo nkonson wotena pakeme e maremfi se wo mo bo nkonson info no so ye from se asakrafo enti na Jubilee Park enya senketwa eye abakwasem amamre ene amane ne ka boma ye de brem
Ntiarefo enenya asempetwa kra se wahene ena ne nkonson abo agu a wode abepiem no wei eye Oheneba Akyempimhene adusipoku eno no Akyempimhene adusipoku e ma revi se ono eye Oheneba na Asante amamre ene amane mu no ono nko a ene Ohene a oba Asante mantem hanma e wosede ni na asi okrowie ene obrawe nwoma sopun so otumfo se tutu bosu ni bia anyehwe okosra ne baako ewo ni fie a eno ewo edum enu nti ono so ho abakwasem no na oye obi a sebe ne hu so ehia Ohene yie pa enu nti amamre mu no se Ohene etesimpie so ana adwumadie bi na se Ohene entimi ama ana osore a ono ene Hiahene ono mu tinetena mu edema Asante hene a sabia kronto tumi a ikura Oheneba Akyempimhene e wa Asante mantema na enye ketwa wono so ena ye bo bididi na chi Arafo na chese enunu ene yedi ka chemse amamre amane abakwasem ne atesem ene ka bomu ewo Dr. Boakye Dankwah na yi ase wayo osomfo a wasom Asante na yi pa oyodiefo a na oye nkasemu adura waben yi a odane tuwe tinya wanwa se ne opinso adaruma Asante man anyu akukudama hemfo a omudi mu wo musipisita wo nuado omani akyire mu hanoma wonu behwe no ma beboa mare mfise Oheneba edisipogu Akyempimhene sabia konto no so ketidom feku a ewa Asante mantem ha chidom feku nko a ne feku a yebetini agina so ne simpi esinita akase eye feku a nam sa wonu ena wonu bo Ohene ni chidom e kase chidom a Ohene tenase a ana ba bi okobi a wonu no mudi na chipe na sabia konto yentimi nkofa obi entino wo mu hia pa enti akoye Ohene nannanom enuanom emma a wonu ben Ohene yie pa wonu ena wonu ewo na chintinye nwanwa se mpempi no obehu sesa ahemfo etitiri wonu eka feku a ye fe ne se chidom efeku ho enti ene yebeka se eye chidom feku no womu ena womu anya pa sanse ne wonu ne doso ha yie pa obeka Akyempimhene obeka Hiahene obeka Sewuahene obeka Gyakyehene ene wonu nyina ne womu moka ho nyina no abomu biaba ewum se ye wo feku no bi maako bi a wonu so abefra mu die nanso nam se ne dodo na ene ye chidom ntino ene ye gina so a ye ka ne se
Abusua na chese eno no Oheneba edusi poku Akyempimhene ono ena nkakra Jubilee Park ewu kumase Asante mantem hanmo eho waduru owuram kura awia ne sa wo konaje ono so akwatenase na ema refi se yehu se apatrapa oba panyini ono so eka patrapa ba panyini okana patrapa hema onyemfonso enso amamremu no apatrapa ba panyini esanse ono so ena oye Oheneba sabi yebeka se Ghana Asante mantem hanyina no owa akonya Oheneba awo akonya ono ne oba awo ne ho abakwasem emudo emu piye pa sie kana yechire mu adenkyemena so eye Oheneba eye Achiaa panyini ono ena ne dia a otumfo ede ema no yechire otumfo ositutu yakana nkyemena so amamre ane ho abakwasem ya kire mu kwan ye fa so ema konfo anochi ekoyi adenkyem a na wonu wukegitia na enunti enipa twam oni enyina hotiawa edi kagitia na se kire yaye ema wokọ ya de kọ ukọ prisons wonu me de fie na ni mu Asante mantem anu oyire pa ho no na oduru ho no opai fomo na wode adenkyem no egu mu na okofre otumfo ositutu odi kanye ema odi na kutwawisi ahwini ni santem behuye san wo sa ye nkonwa aka atumu ama wo makasa eni ahade ye be frɛ no adenkyem mena so eno nti ba bia obi gina obo dawuro na wote aboa bi so no ɛhɔ edi ye adenkyem mena so adenkyem mena no eye Achiaa panyini ɛhɔ edi ma no eno nti oyine be Achiaa panyini eno be ko di oyine wo remo anu waye resi amwe eno waye bra behwe umba eye nwumu a isuaye na nwunkrofo wono bo no mo ede ema Oheneba Achiaa panyini a wono eye apatrapa eba panyini nti wono so ye hu se odi yewura Akyempimhene edusi poku odi ne nkyanye na sebe wabonu ko gyamu wotu oguso atwa dansin kan ya wode ade kokko ede abonti nti wohwa ba bia kinye ni ekura no na se kura obi no wogina ho pe a wodi ho a ono so ho abakwasem kakra no wodi nyansapo akyinku ade a ye kanyi enye wade foforo na enso afi no wate a wode follow ye page no na sha ase na koso ne maka nyina be ho abakwasem ne kwan akagiti afa so ba ye edum pampa no kra ye de nya pampa ekunya aye denkyem na so ha Oheneba be Achiaa panyini ono ankasa ni woni ono ena abokọ binimu a wode kojan bi aboniti no ono eno no abusuafo na chese eno no se Hiahene eno no wono na wanya aba betena se dada no Oheneba edusi poku Akyempimhene ono so ena wote wosiesie ni chidomfo ni nyina ye ka se wo nyina abebuma aba betena fa kwa enya asem ke 20 kwa mfi na hu mpanyimfo tise ya ema no enye onwanwa no Achiaa panyini nso ni Oheneba Achiaa panyini oba ho fefo ono so ena wote ho na mfo nyina ba no wei eye Hiahene nso ho abakwasem de eche ekure ye kase ye kan ebre ma ye kwan sanse ebre mu ye din pa no Hiahene ena otam ye de kon si no kon so ema oti abrimu na okoje Asante ajapade a na ayere nyina ede baaye ema remfi se Hiahene akonwa kan konwa konfo anoche eje ye na ode ma Asante man no ya anwade ma depi mu no abra obi sa Asante hene otumfo se tutu a wo bo ama woni obiri konfo anoche cheche Asante man se onyi ni doba ohia na pa eno na sa atem na ye sabin kuma ene sabin panyini na emumu yi sabin kuma se ono ene ne ba ne ho hia Nti arafo na chese enne se de mekan na bakwasem ne amamre atetesem eni nyina aka ho
ene ye de bremu ewo Dr. Boakye Dankwah na yi ase afei ena ye hu se Akyempimhene ni no Akyempimhene amoaten ono so na nifo nyini ba asisi ya na afei ene ye hu se abusua no emma no wono ato santene na yewura Akyempimhene ene ba bia ahemfo no abo ademu se Hiahene Akyempimhene beka se chidom fekuo no wono abo atem ene ayi no enya asem ketwa yaka chem se Dr. Boakye Dankwah na oyodruyefo a waben dokotani broni beka no na oye nompemu adwuma yie pa enam so ma din a wade wa Asante mantam ne Ghana ha no yibu ne din a ye se akwada ya wono foforo na onte se din ni da wono na adane ato ye enam sai no so na ma adehye abrempon ekukudam eninti ene atwetwowuro enamfo adehye abusua enyina abeka abo ademu ewukumase Jubilee Park ya no ma sebe ye hye safen na ya ye eyi na ye di eja no kwan kama ma revi se Asante amamere ne amanemu no ye fasa bi obi a watoa nanan mo nse bi fra ne ntumam e wotintin mu wotwa nani ahwe dan ne kwankwaja no ye mfedi agro Asante egidi se ekurofufro wo hono mo a se nipa no otu kwan ye no akobɔ ne bra enu ntin se wodan to a emfa wo ne se ne tie bia no wo se ye na kwankwaja no ma ne ye fe na ye akono wo kwa abo amane a esefata ntinye wanwa se wobete e wa akamfo ntito asantefo yi ase se mi discuss e de ma wudu kwa ma de atunsuo na ade anom fa we fa ya Ashanti na fa ko ne adesidi ahodo a ye de eka ho ni nyina e kire krofufra a ezu se otu kwan akoso akobo ne bra ewo ehono
ya so ntimi ntrama nhyia mfie nkafɛ waye amane ya sene fatenti ye ntimi di ha tiwa ma mba ya Oheneba wada wo ma yewura se nsi so ne nsi abuso nyina so unu so ba faje omo nsa amane na oye na so yewura se wato ayi won program pu agyan so omo nsa mu so fama no na de wewe otufo otokọ so Asante e wo kasa no yewura no si itamasi so na Achiaa me wada wo ma ibetie amo Oheneba na Akyempimhene wodi ni nuanom nyina so ate mechira ma na akwa du ya moto so ne yansa Asante mani ti na migina echa bia ana Oheneba ne nuanom ene mma di kurafo ema na ayi ma so fe so no ne nana Dr. Boakye Dankwah wa tuna mi ayo bai ana ano ya wada obi oba sta bia na mamra na ayi ma be yita na ade kwai won ka say ya wada ba yenti ene wo ti ada wọ́n ní sẹ́ Oheneba ó sì wá bí ọ̀rọ̀ mọ́nsá Asante amamrẹ́ ní ọ̀yẹ́ tí wọ́n sọ ètò ọ̀yọ́ pẹ́gà pẹ́m ẹ̀jàmfọ́ ní àdọ́fọ́ sẹ́mu ara mo mọ́nsá musuma no ní sẹ́ yàmé yà dọ́m ní Oheneba ẹ̀kyerẹ́ awokọ̀ ọba náà sí aṣọ ní ẹ̀dúró duala yẹ sí wọ ọba yìí àsìbí abúrámẹ́nṣẹ́ àyìnfìyẹ ní ẹ̀fọ́ bẹ́tùnẹ́ nù nẹ́ẹ̀nà ẹ̀hìnàmà ayé báyà nẹ́ẹ̀ni ọ̀sẹ̀ mi. Abujanfo na chese enne Asante man akyere do Asante ahemfo Asante nyine wakyere do ade akyere doctor Boakye Dankwah we kyere se wo ba na besoma Asante man na wo som yi a se bieku to wo dane to a yegya wo kwan papa so te enye nwanwa apatra pa ba panyini ahene ba Akyempimhene Hiahene Sewuahene Achiaa moaten ene ahemfo ahodo a wo mu nyina ka bo mu a wo ma behwe ama Dr. Boakye eye Dankwah na yeyi yaye amana ya akono afei ene hu se nanan ma wo no ebaaye etu apo na wo no afoforo atra wo no apakan mu eni nti na ha ena afei ena wo no atra wo apakan mu a wo no ejintia we eye Sewuahene a sa obaaye na yebo nkonson edi n'echi no se de ni echi mu wo mu nyina eye chidom feku a ya kyerɛ mu de akyerɛ mu wo mu dwumadi etitiri a wo mu di ebo ohen chidom won mo hwɛ sɛ ohene sɛ bia kronto bi entimi ento no eduru de adina wo mu bitimi di wo mu nti de gye akyerɛ ma enu nti na ye ne ma wo fa asenom ne nananom wo mu a won mo bɛn ohene na sɛ be won mo ka eku a ye fa ni sɛ chidom efeku no wo so eye Akyempimhene ono nso na yaso ana wo sɔre de afi dwumadi na se no enu nti sɛ wo hwɛ chidom feku na ankasa sɛbie konto ahemfo wo mu no enye ketwa kra akase ekukudam wo mu nchi mbɔ brew wo nyina eka feku no ayefo na chese afedie de okoma ejea ene ome Akyempimhene ena nkakra wako aba na wasa Achiaa afedie otu apo na wafiri dwumadi no asem nti ene sede de bremo no Dr. Boakye Dankwah a wodane eto yefra ne ntuma botintin mu no ene
ena Asante man e beka nsa Asante man nyina Oheneba Akyempimhene Hiahene apatrapa oba apanyini teze ayemfo e ba nya asem ketro agyache se wua wonum nyina e de omo no nyam e betechi omo mo ba yeso obia wa abakwasem okom yankasa me krom gyache hini se ya eho ena otumfo papa ofiri otumfo papa ene ne prekopa se bo no so pia nya asem ketro no kro ya esa yotumfo Achiaa me epanyini a chese onye nipa ketro wo ho nti ene no edom a mba ye no ketua bia ni ho a ewum nyansapo ye behwe na ye gina no so na amamra ni amane a tetesem e de abakwasem a efa Dr. Boakye Dankwah na ye hunu ye de esi hanom okurani no eni wono gina ho a wo hwe na edom ba wa bomu nyina bye bye eni matini akonka na ha e de edi mu si na ya story so ye mamu nyina mo eni hwa wodi ahede wa subscribe share like na po adwenche eto asesa se we ya mamra wo sie nua ma wo wo echichi ene menche nyina wo nya bi hwe no munya bi etie midin ene ebusu apani osu eduomi
nti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya